Hono wana yemejina asante mantem no emu na majwa ya baba wa na brofo di Victoria dapa ono na mpedifo se ne mpena posi ni boni tu ma namso ma wo free bono sabre ne nsem ne wunti no mpedifo chemu ane wodi emu no kɔ konfo no cha ba yare sabia papa ya omudi mu adanse aba ne senti mpedifo apaw animdifo na afi atemuafo ekuo makoma nipa nso ne wo mu a wo tena sem ne so Ebra court no kwa asetena wukuada no wa miemu amakwai amansem twofo ani Victoria dapa wonya ne ba bi kwa abusuafo fakese no ano anya kwai anwura court badwafie ho nanso ebra kwadubofo free abalo ya pani asoeye akenka kwadu a wode bo inspector Ahmed Twumasi no ensem wode to dwa no se oforso obosmani da etoso aduonu a inspector Ahmed Twumasi atwi etuo edisi abayo Victoria dapa a wotafre nse maadwo so ekum no yaaya no etua boba mako nsia ena osesa free baabi a asem nsi ya ebra adokotafo wonim de ekopapa emu no amane bo wode abeto dwa ene se baabi a etuo no fa bowura ni nipadua mu no ekuro mako nsia ene wo ho a baabi a etua boba no nso epieye no eno nso ye mako enson Ochese aprosifo efa moja ewo bia asem nsi ya wode ko se wonkonko ye emu hwehwemu sanso ene tuo boba osesa ye no nso ene aprosifo akoye nhwehwemu a wode ho amanebo ababato court bedwafo anim abanlo ya pani ya wona musini efia asraku bia santemante edi wanimu no edi atodwa se abanlo ya pani aye krado se asemie no obeye na famudie bia amano akwantem otemuafo her lady Justice Rosemary Batosu edi ato basumfo enso a wapa won se wontena asemie no anim se wonhwe se wode pepe ye ebeye adwuma sanso ena inspector Ahmed Twumasi ne mranimfo yaya sedu edi to dwa se wono so ani so ade hu ne se asemie no ebekoso wabra basumfo no wode pepe ye ebeye adwuma Mika say court no tu asemie no ahye bosome nwotwe ne da etoso aduonu nwotwe Ohimete wiama ne boni fi Kumasi